Said ya gyina so yi abakosem kyerɛ sɛ Komfo Anokye na eduaye na eda so si ha bɛpem sabre na ne dwuma didira edi pa ne sɛ wo mom yɛ sunsum nnwuma ne ne keka ho no sɛ wo mo kyikyiri obi a na sɛ bia wo mo yɛ amanne bi a sɛ bia de wasɛm bedwa no a wa kyikyire wie no na ɔde abebom nti wo behunu enkredo a samre de ɛbobɔ omu ha Komfo Anokye dua odua enti Kesse yes dodo a eden adie therefore yama mo akaba ha ye na Kesse TV na Kesse TV de ya fato ya ho so se ye be kyerɛkyerɛ mo amamra ne amane ebe bi yɛtwa mu ye ka kyerɛ mo se dua bi esikuro bi so a Komfo Anokye ene dua no na dua no ebepem ne nyina Komfo Anokye ne ho nyina no dua no na saa ne esi ho a ye kwase no na tumi wo dua no mu ti wo mo de tumi adwuma te se spiritualist for no wo di dua no edi dwuma bekum sabre udru dua na se abehu nkredo ne niema hodo a ya kyekyekyere na ne nyina ebomu empanifo kyerɛ sɛ bibi ha wadwen ana sɛ opɛ sɛ o kyekyere wo bia na sɛ bia bibi a opɛ sɛ o yɛ wo sunsum mu bia no sɛ wo kyekyere ade no wie a na ade bebo dua no mu a ɛyɛ adwuma ma sɛ ne a wo pɛ no no etimi yɛ ti wo hwɛ na dua na se a obehunu nkosua snap ene niema hodo a ɛwɔ hɔ saa na nkredo ahodo so ankrofo de abedi wo mudwuma hodo ɛwɔ sunsum mu no ne nyina enso bomu asa ne di ka ma munya anete no ɛyade a ɛyɛ dwuma nti sɛ wo hwɛ yɛn na bia wonim ba bia dua no wɔ na sɛ bia wo pɛsɛ odi du dwuma a wobetimi enso aba hɔ na mmom de sɛ ofa na Kesse so ansa na wahu ba bia dua no enso ɛwɔ a ebi ebetimi aboa wɔ sɛ wo pɛ bibia firi obi hɔ sɛ wo kyikyiri obi sɛ wo sane obi bibia ehia wɔ abrabɔ mu a wo pese wunya na asa won saka no sunsum fam so gidi na akyekere na de bebo dua no mu a odofo ebeye adwuma sɛ ne a wo pɛ no a nipa dodo no a na badua yase na wo bedi wo dwuma ahodo enso ɛwɔ no ɛna saa mmere de yɛtumi awurawura mu a na yaba be piase nya betwa enso ɛde akyerɛ mu gina na Kesse TV ɛna abehu saa de wo hwei bɔ modna so obe subscribe na de ama enu abi no so ahye ɛde ama enu abi sanse na Kesse TV a yɛso wɔ ha dadwen ya mane afabra no no kwa na be hu niema bi a enwanwase ya na nanom ye edigya ye we ye Komfo Anokye dua se ne edika ama mu nyante ye no a edi dwuma hodo bebre ema adehye a wo mu ewo kuro yi mu ene adehye a wo mu atenka se wodu wasem na wo kyekyere wade na ade bebo mu a ebeye dwuma enso ede aboa edi di breto ba kwasi twasi mandala ahwefo edamu nyina ase ahwefo sa dua ya egyina so yi abakosem kyerɛ sɛ Komfo Anokye na eduaye ena eda so si ha bɛpem sabre na ne dwuma didira edi pa ne sɛ wo mom yɛ sunsum nnwuma ene ne keka ho no sɛ wo mo kyikyiri obi a na sɛ bia wo mo yɛ amanne bi a sɛ bia de wasɛm bedwa no a wa kyekyere wie no na ɔde abebom nti wo behunu enkredo a samre de ɛbobɔ omu ha Komfo Anokye dua odua enti Kesse yes dodo a eden adie na fahwe na tumi a ewo mu enso eno no se obi eye nyankoma de anaso e spiritual nya Komfo nko nya sofo nko ena enye malam nko o kyekyere ade no wie se pa otimi e de bebodua no mu eye dwuma ti wo behwe a behunu se nkredo ankrofo a kyekyere nkrofo a anaso mu ayo mu nyankoma de a wo mu e de abebo mu na kyese dua no abakosem mu no tumi ankasa ye den ewo dua no mu a ɛyɛ dwuma a nei enkyiri manyina ababehunu sɛ ampa ɛyɛ dwuma ti we de sɛ na Kesse TV so ɛna obehunu saa de bi nko a enso ɛhɔ a ebetimi ɛwurawura mu akɔfa amamra ne amane ɛne niema bi sei wo hwɛ ankosua a egugu ase emotional ɛne ne kekeka ho na kyɛ sɛ dua no ɛwɔ tumi Komfo Anokye de obi anim tumi a odi ye ɛwɔ Asante ha na ne nantie mu no na obepie ha dua yi enso ewa ha na emfie dodo a Komfo Anokye ba e ko yi nyina no dua no eda so etimia sene a ya hunu ma na ya ka kyewo Komfo na ede wo mu niema abebubu mu nti obehunu nkredo ahodo a ya kyekyere ene ne kekeka ho obi kura ye iron rods ene ne kekeka ho ani nyina no bobo mu Komfo na wo mo ede adi wo mu nyuma hodo a wo mu di nyina nso abebo mu nso a na Kesse TV so nko a na abehunu bibi se nso ewa ha se yende ye kyerɛkyerɛ amamra ne amane
na Ghana ni ba bi obehwe no ohunu ne ma hodo a abibirem enso wo hwedua no wo hwɛ ne kɛseɛ na se ene ne soro se ne city a we kesi ba bi a kay public attraction a nipa beba ho no mo abehwe ne bi mo aba betu sika abibifo yenim nti no esi ho saa na mum ente ya ewo krom ha nyina akira na tumi wo dua na munti no bia wogi sunsun mo ndiyama hodo odie no otimi beye ne nyankomade ewase nti hunu hyena apene nkosia ne ade krofo so na so mo akyekire nkrofo so mo asan wo mu senso wo mo ayi wo mo den wo kyekire na wo ba na odi bodua no mo ya wo hwehwe nsa enso etimi eka yeda mo ase.